nyina kwaba edum be Nyansapo kasa mfanyini so Nyansapo na waje so de amam se yesane no badwen ba ekwan so enne yakurukura krakra awo asantemantem he ya ba bepie mu ewo mampon Nsuta na mechema Nsuta kuro na nkasa mu na yegine na arabia ya megina sensie ya na yese yegina na asiebu adua wotoso emienu a wono na woye Nsuta man Hemaa na himfie nimpe na yegine akwakoba se onmonyamfo a wono woye mrahye bedwani ewo Nsuta abato mpesua so frense ononyamfo nana ya Agyeiwaa wohunu ne nsa wohoro enu ntise de mpanyimfo asante kotoko ka no akwada hu ne nsa wohoro a wone mpanyi ene to nsa didie enam so ama nananom beye amamre ene amane na wo mama ne nkonwadi bia ye frense aboafo Hemaa enu ne nam so Nyansapo yenso yaba bepiem hanom na enne amamre amane ene de ebekoso wa hanyina no yesane ne badwen bakwan so na yede amamo enu ntikame ho abra nananom nkakra wo mbetena se na dwumadi na nkasa ahyase ne yenwura fi ho na afi yemfa de ebekoso nyina no emfa emamo Ejarefo yenya ewremo sami sohwa nananum atankonwa bonkum nifa achiame akom wonu nyina atena se dada se de kan yen se bebia ye weyi mprempre yi nana sibua dua a otoso mienu a ono Nsuta man Hemaa na himfie ene we ne ho ene dwumadi eba aba bekoso ohina wayi ni ti asami wowrem nana bafu jan fusu a ono ye agreke nzema hene osa yotu formal rehene ono eno no afedie man Hemaa enya baba betenase nana sibu dua a wotoso mienu wono ena wotewo fefefefefefe oba panyini ena wotewo no fiabosia atwawo a eno ne entume frase eno no ene tuntum no wo sami nana bafu jan fusu agrege nzema wotu formal rehene wono so atranse dada eno na enam so ma asante amamre ene amani mu no na ewo se adehia wobeto wo mo ewo Nsuta man Hemaa na himfie ha no wonba na agya wonbema na kwaba se de amamre ntie pepepe na amane wo ho no wo mo eniniti enu nti se wora eno na ekoso aba Hemaa ma mpanyimfo awodo mo de denkuro hyehye Nsuta ase no wonu nyina ma bafo jan akwaba abra waba betenase samne de se wohwa na chese enne de wonu nti na ye wa ha no ononyamfo nana ya Agyeiwaa a wono Nsuta Kwaman Beposo mrahye bedwani wono na wo bei wono na wo hyemfinfin a esoro no wabodu kutuntum na berisi watu aguso yanso hwawedi ekura no ene na basa dan ho ene se de wasi de ntoma na tu aguso tutata eba memma kencha nwambe se ba nan ene amosomfo busua panyini de meni hwemu a won mo edi na chi eje ne yoyoyo ebo na bamba se ne be ya wobeba enti kwa ne de ne ekọ se de be ya bekwa kodu na siebua edua a wono toso mienu a woye Nsuta man Hemaa na himfie na niema akokọ okoso ma remfi se ba wono be nkoso Hemaa a wo kurum hono wono so ka ho ene adehie bi na wono motu a wo makwa akofa na wo mode no eba sesie machire mo wono na ntoma na soro ne tuntum nko ano de wodi animu a ntoma no no ayese sum ne hyen na tuntum ne mu na nduku tuntum a chiye ni sine so no nkasa adehye pa na wono so ewo Nsuta ahimfie ha ne bi no wono na man Hemaa ene akyani ntu na omakwa akofa ononyamfo nana ya Agyeiwaa edene be mpanyimfo kan da bia se akwada hu ne nsa hohora ya no ne mpanyimfo ene to ensadidi e ba ye yaso a yenso ye de toto fom Nyansapo na ye tietie mu no ekirem a acha se ononyamfo no kwasem ni adwuma de wabobi pa a enye asempetwa mpuntunyuma ahodo wo tua school fees ahodo ene wo ma enuma emo mo ye ni nyina edi mutintiman ena aso Nsuta adehye busua oba Hemaa no ye man Hemaa eni enna tankonya ene won mo di dibre ede eba abema no na ye hira so de ama no kosakese kakume bi na wowura efie hɔ a ne sa kakume bi na owura fie hɔ ye nim se dwumadi bi atise no aya na ani susu
enu nti se wo hwa ababofo nso won ma hye de sisi won a asrafo wa ha asojafo wa ha won ma se bi obeduja ejina yese enu no anu no kakra yewura efie mu awie yewura mo wie na we yebeka se wo wura fie no mu na so aka se wo be se awura efie ho yi ankata pa enu nti fesu ya to afa ho ansa na edi ko wura dan mu na sebie kro de yakopoto so a nananom etie no na afi amamre no ene amane na hya ase no afi ankasa na wo ba be wura mu na afi ya hwe enti emare mfi se Nsuta Kwaman Beposo mrahye bidwa ni a wuje mu de ma mpesu yi wono nyamfo nana ya Agyeiwaa wono nasem na meka ne sisi yenye wuramowi kakra afeedie ne se ekwanu mu atene a amamre ene amane a esefata eda ho se ewo sempanyimfo hwe na afeyi dibire no no yede so anokra no afe na eba biduro oman Hemaa ene tina sisi dwa so fiabosia efrase ene wodi tuntum ede aguso a waba twa dance nkran kama oba panyi enso se de wasi amma no ho afa no honne no kwasemi akire Hemaa wate won manim akire se de esidi ahenye no edom di nachi edom de ene nana ya Agyeiwaa wodi bi ba papa dom di nachi a wodi ba ya binum ye amamuko no mpumfo binum eye wo mo tonno akeke ebi ye kuruma ebi ye onwa ankasa na busuafo a enua no nyina ne nem wono na waba abegina ho nti eguso ahe nyansapo kasa mfonyini so ayesa na badwen bade ama mo ma remfi se obe subscribe obe share na be like na ado adwenche so ato ase edi amaye afei na won mo chiachia ya bedurawi ti mbeduri saade a na wo se mode anidie ne ebu se de asante amamre ne amane atie no no mode ma nana no matankonya obeto wo mo wo potoso yi enti eno na nana ya Agyeiwaa nyamfo yi ne dom na busuafo do no mo baaye no no o mato sante chacha fe no no aduru ho no a wabeso o man Hemaa nsa se esi bisi so a wo mode asere achia kama brase mu a wona eko Abuzapani nana so mo akwa die gweni na manante se lewa dole kama mama contrast ana chama na chama wadaro wotem nas nana ne se ene ba ya famodie e asem de ya todi susu fa se si obo ha ye rafia se do bia ya di ena kakra ni ena ya ba e de hie adele Agyeiwaa o me ati ese okasa nana Hemaa atone safre na yode to nanim no na ehora no na ese ebosi na enso nye ntimi bosi ene na nana hye yemra na de o ka kire ye nana no bia no on ka kire ndie ba ya mo ho ye ha na edi monyamwa nana peso de hye ye de hye no ene ntini ewa ni opa bia eye obai ye wura ampi wuhu wono a wo ka se ni dibrei ene adwuma pa de mbode mo a wo bonti wo bepeja no enu na abusu nyina mo aba beduru ha no ti ajame di bi so ha de so bo wo abuza pani mo ba ya ha de yenkuta ne bone boko enyuma pa wo de hye no waye ama nana Nsuta Hemaa aso nani na wahu
ɛna ɔduadua mu a ɛma wɔ social mantam dɔɔso wɔno ɛna ohu sɛ wɔde dibre bi hyɛ ne nsa na ɔbɔ n'aba so a ɛyɛ ɛna wɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔhyɛ n'animonyam a ɛte saa ɛnti mobile a atwɛnyɛ mu a na nana ɛwɔ ne denti nana di ka bɛtena ase dadaada mobile kranka yɛ maninya nanso wɔse ɛdɔ a wɔwɔ a ɔnti ɛno nti wɔde saa baspɔdeɛ ba maame ɛso n'ani enti ɛno de akyɛmefoɔ nsagu yasagu daase aburu enti mobile a ne korakora Sana kwa nse ebusuano ikuta yense doko doni doko awafrafra don simo ena snap enye kuta ensempo amapa bruni die pantu edechi na ne de bae na pacho ye daso ye bo mu ade enso edaso enso na ade fefa o pesa wo ye ede ma abusuan ene yewura ampi no mo ba ya o mo kuta Guinness create ba ko don simo me ma me ede ye pa enso ala ka ba ko ena bia create ba ko broni nsa pantu buamu ade eto so enti nana wada roma ene ma omde ba yi aska atame fonsa jade daze ebru enti nana ese se nana mo obibi a ombasa omoka ene afutu sem bi a omde ma yewura Appiah omofama no na de nana ebeka no so wade atomu se ne o ka kire ye no wansesa na adwena ye de amane abon na mpanimfoɔ se wonim to a yɛde gina twempɔn so wabai bɛboa ɔman no ɛne nananom nyinaa brɛ ho ase party ne deɛ ɛda ne baabi bibia da ne baabi waba no fa sompa ne som na som a obiri bia bɛkɔtɔte deɛ mɛka kyerɛ wɔ no na sɛnea nana hu wɔ no ɔwɔ ho braseɛ ɛne dwuma udi maye no eno nti no hu ye opese wo sa upgrade wo no ne senti misusu se misre se nana enyini ntum na omeboa ma dwumadi yedi ne ha nyina no enkoso ye nyina ye maame nti se wo betimi aye nti na nana se toa onwuma paso nti da se bre misre se betimi a genetum na omedi dwuma mfa mo aye nyina enim de wo yenti na Agyeiwaa waje ya kan ye nyina ho asom dwem de de meka ne se abrewa wanyu wontum no nyame chiraw enim yo ye nti na amaye maame so oye de odi abaso body ni bi ye de e ka ne ho nti ye de enim so obetu bi aye ti e besere ye maame se onyu ntum na o meka ye ho no okwa na chi aye fe ebra yewura frɛ ye se odi akunwa no ma ye nyinya e ma wono ne ye nyina ni agye tie ka se kwan bia so ba beta wachi na ya boy yewura na ne timpo no so abam yewura na mane hene ne me ne ma pa bebre na waye kra ma na bro so de nim se oba fie ha nsu so obesesa ha na be ma ha nso aye kra behwe miwura da ma bru yesre se gine tum na amato ne nyuma pa no so ewa ha ada ma bru me de emani gp se yasan ade wa be ka ye ho ha na de yesre ni se adwuma na edin ahenie enye betesa na udwuma so esan da so wa bam nti wo de ese mu se waso be hyepa na ni nyina mu de mesre ni se bomodin so be wa fam die se ewura hu so betuma ye nti ena wasan atwon edo aba Nsuta man se bra be bo Nsuta man enu firi wa ensem nim se dwumadie bia de be hye won se bia no obeto ase no aye ti mesire mi wura se onyu ntum na be kan ye abrewa wisagu yasum tumi a ode ma ono so emu odugie yesrew
bra na bɛboa Nsuta man ɛne ne mantamu nyinaa adwuma no woyɛ dada ɛnya fei ɛna wo ba bɛhwɛ aseɛ sɛ wo bɛyɛ ana yɛ betu fo sɛ bɛyɛ yɛsrɛ wo sɛ nipa a yɛwura hu wo mu no ɛmfa ba kokora nsie na bɔ mɔde ne bra na bɛboa Nsuta man ɛne ne mpatu ne patamu nyinaa yɛgidi sɛ wo betimi ayɛ ɛnu nti na yɛwura ɛso afrɛ wɔnyɛ ba agye frempɔn deɛ mesrɛ yɛwura ne sɛ deɛ ohu wo mu no nti wɔnyɛ otum na si bibi kyerɛ no ɛsɛ yɛwura mpi ne nnwuma pa ne mmɔde mo a wɔbɔ a ɛsɔ w'ani nti na wɔne wɔn mpanimfoɔ hyiaeɛ na wɔde wei tu yɛ anim na nnɛ aba soɔ wɔn mpanimfoɔ nyinaa kasa wɔn sɛ yɛsrɛ wo aburo gyene tum na wɔn si bibi nkyerɛ wo nana deɛ ɛwɔ akyire nyinaa wɔ wɔn nsam ɛna Agyeiwaa Kodie adeɛ so aba dadeɛ no ɔden wɔn sa si wɔ so ɔsa so aba adeɛ edudu a ɛporo so aba deɛ sɛ na yɛ dɛn na yɛ adade pa enti ɛna mi sua osua kyerɛ bi sɛ adeɛ a mede ama no yi onyi me nhwe hɔ da na adeɛ a mesra busuafoɔ no sɛ yɛbɛ yɛdi wɔkyi yɔ ɛbɛtɔ da bie no ne yɛyi wɔ efi sɛ wohuru bi a womfa bi ntu obi fo nti mesra busuafoɔ no sɛ yɛnta n'akyi papa o bɔne o yɛ bibi na nya ɛmfa mɛto m'anim ɛnɛ dɛ Agyeiwaa Kodie dadeɛ so aba Hemaa ɛnam de ma no ɔde tu na busua ni mu wɔni hɔ kora yɛpunu na konwa ne yɛde ayɛ nti ɛnɛ dɛ meka kyerɛ no saa ɛna Beposo konwa na mabama no wopa kakra obɛbɔ ne hena ka mo pia Dadie o isi da kura dadie wu ti pesa wo ye di na busua so ta ne chi ye ba oba fufuro so ye ni na chi o na ehu mpire obi ehuru bi ebi so ehuru ebe mu di na yo achi yo ebe to de bi no ni eyi na ma enu na me mpe bi eti wo aye mobo ti mi sra busua ne busua pani o ka ne ho se dua de eri etwa di po eda so Dadiesoaba Hemaa me che na Agyeiwaa Kodie na Agyeiwaa busua pani nana sɛ de nana asie no wɔ sɛ nnɛ mo aba fɛfɛ fa so wɔkyena sɛ ɔnyema ɛba ana wɔkɔ adwabɔ bi ase a sɛ sɛ mo bɔ ne chi dɔm sɛ de na mo abɔ yi a na mo twetwe mo ho nana sɛ wɔn pɛ bi atie asɛdeɛ a sɛ sɛ mo yɛ ma no ɛsɛ ɔnyema bia no mo nyama no Dadiesoaba akonya a wɔde ama no ɛden wɔnim sɛ wɔba no so wɔde wɔbɛtumi ayɛ saa adwuma no ɛnso so enti wɔsrɛ sɛ busua no dɔm a mɔdi akyire no aba no montaa n'akyi na na ɛkɔ nyadie no so ɛnyɛ kra bɛhwɛ ɛnɛ dɛn dwumadi a Nana Nsuta Hemaa de ahyɛ me nsa dwumadi a Nana Nsuta Hemaa de ahyɛ me nsa sɛ membɛdi nso ɛno ɛna membɛdie wɔfrɛ mawia anadwo Anadwo sumo bisaya yade mese transika zamu so dia manu kaza che na Nsuta Hemaa so dia manu na Nsuta Hemaa beto piao beto ifiara ndro bai beto ifiara ndro bai adedi ama sese die ye wie bibia na hu se de pawra e di gu ko bu se dia na ye se amane ne bibia adedi
ama ye wia me ne mo kase no nyamfo nana ya Agyeiwaa sese de ya bɔ ne Hemaa no awie ewo hono na wohwa awasɛm baako nso apie mu ewa ahase ya ye nyina so already posters a wɔyɛ ene nkre be kan sentrofo nsa ye be pie krom nyina ekɔ a abodi ananka ye de be ma no no broni kan se title eye aboafo Hemaa nanso Nsuta man Hemaa asesa ne sesia amo se wato de bele mu apagema sese edin ede ama no title no Dadiesoaba Hemaa oman Hemaa kire mu no ya dade a edin na ne buo enye guna na afi esa esoaba emfaso bebiri ewo so etie ne wu no nyamfo a wo mfrɛ no nana ya Agyeiwaa nko a emom ne din nkunwadin e ka ho no nana ya Agyeiwaa intim Kodie anomanyin tienie pa nana ya Agyeiwaa intim Kodie anomanyin ono eno no afei ena waba yede no eba betena anase yede no to ebeka akonya no sede amamlete mprensa akono no mo asode yede ukọ mienu ya sa pejab yede woto akaso bi twato kra yese afedi bia edimu ewo ekono mo ede se die yetimi frɛ no nana ya Agyeiwaa intim Kodie anomanyin a wo ye Dadiesoaba Hemaa ewo afei ena wo chiachia dasia sase so hwe nana bafo jan fusu ofi agrege nzema masi aton eno ne mpanyufo etena chima won ma bad na ninam ede aba be chechi wo de dase mpanyufo ni tinye bitwura obu nyina ebipi ha no ntiwe obi beka se ene onabo nana betinya kan nyina bu nso oye onabo osaya na na chese eno no amamre ne amane no didi kan no yebeka se etwa guawi die edimu akotene pa no wo se yeye na afedie yede na bodin di amano enso ye wi ane wi ayese ye asensan bode afei ene wo se okọ na chie na osa ba na nimbiem na ode aseda chenjenje ne pa ede eba na no na oba asante anoma se de ye no no wo kosai anase ye de kosi akonya so a etuntum ena amamre no etie na ade akoye ho amane na wo wie die na ade na ase no ede bade a wo firi tuntum mu na abo fitaa mu na wode aba na wode aba abedase enu ntini na wo so opim na okọ na chie na yesa abirichi ntokwa na wo sa ede bebo so bi enu nti samre yi wonu nyamfo intim Kodie anomanyin wo kọ na chi na waba enche ode na ase no besa aba no ode abre nananom ewo honom
before say me kan na me boa eno ni otrofo no sindansi ni wo aburuchiri eno na nebusua panyine o ka no ho ene edom panyimfo a wono nyina boa no di nanim ba besreye ema Nsuta man Hemaa nana siebu adu a wotoso emienu eden dibre ede ma no mu nyina abofufuo mu a wo mu edi nanim ti se obekan ya fufuo no kwa be ma na abofufuo di kansa na oba ho aba na afedie entim Kodie no manyin nana Dadiesoaba Hemaa papa bi ono so aba ono ena chiyesi nso a ahwenekafo kantwene edidi na chi enti samre ye sade ani akire mu a ye ko oman Hemaa na hemfie na yakohwe na de beka se amambre no ho amane no de twato kra no yako na yakwa ye satamie no ena ebereduru sa wo kwa wontumi mfa wonsa pan enko osa wo ko kire ni so kakra ni nyina ka amane no anasa amamre na amane no ho wo so wo kokoye leti sipi na esita enti ni nyina ebededi abra ye kuisan se ye hunu se memo anom ne maba wanum bi esoso ne ma ne ade a wo mo edeba asese dwanso edi animu kama asese dwan ya kire mu de ya kire mu dada o Nyansapo kasa rofoni so se edua ye de ye no no na ne din ede sese ya ne din de sese enti ye de ya akunya na akunya enti sese akunya asese dwa ene ye de aye dwa na de amano enti eno so ase kire kakra wo no sa wate asese dwa na na office bia akunya na ne din de sa enye sa na ti dua ni mum din de sese ne de aye dwa no nti we de sese dwa asese dwa eno no nti edi animu kama na teda so a ye nyina ye de ekọ ahemfie honomo na afia kodase se wo hwe oba Hemaa obebe ka se mena che bedwani na afedie ai amamre de amane de ma amamre mu yedu na no ho ye din che bibia no otwa ne tinwin dancing kran kama akan yomun kama we any friend say dancing kran no sa pepepe ena ete wono ene wotwa waka ne dikidika abɔ ne ntuma fufuo mu ene ade a odi anim se wo hwɛ na woyo ba wo so sa wa oyo ba wo so wa pa dan se ore memma me ka se wo mu di na chi a ye bɔ ne ho ban ya kam ya kwese wono wo mutintin nyina no ye pa ne sa enti sabi yagu nto nyo ba ketewa sa be man ke be ka se oyo kwabanane ne oso wakama abase da ne ho na wo hwe a awia ne de ebe yedwe pa sa abasa we ye de mpempena ne ma no petia no sika kokko no ene ahwene ni bigu so na ye de bibobo ne tri nim no wo ba medimani bu awia na wo ba betena se edwamu ne yi na kye ne manfo no se de na hofa no so ebesi aye we de edafom boko mpo no ene mu ne saa no akakuma bi na ye duru oman Hemaa na hemfie ho no
for any no. I'm wondering your money at the Appiah. Was what to the video sense was Sapata. What you said that dear, there's a more na enkomedi a de ma na ene ye obahu na friend na Agyeiwaa nkwa no na na ya Agyeiwaa okode ye meni na ya Agyeiwaa inti okode ameni na fata wa bru pia no fata wa camera ni Udi no aka kamla ni pia ana uni size lati ana uni size so mana kuna fasi baby I was going one day free mama ya wodia ana watran gonya chiame yigire mu yesu eka ho bi yesu ye di ni nana onyin kwafo omo ha no nyina omo so bo mu adi ni nana wabusu ya pani dumadi wo betara wa chikama ne bo mu adi wa ana nana no emenchefo no omo so e wa ha no omo so obo mu adi wa nana wada wo mo anyi bi amfiri mu nana no mo ya ade nana no mo chiame yigire mu a na yesu mu agru Mr. Obama won say se ma she won mo so amu mani mo ase de nipa pe de wo hwehwe o pe ye wanya o hwehwe ye wanya de de ahwehwe ye age ye nya tina na Agyeiwaa ko na me ma ne kwatente amen na bia won tie chi de say won ma ye pe nyina ye hwehwe ye nya ye ni egu we Dadiesoaba Dadia that chain only why they tuna ko ifi obetime sine hene sima make kanche bia say di obi e pe bia ye ni egu Anyansa wa ha abu jafani nana na Agyeiwaa Kodie sadi ya mama wasi ni wasi de di kare nani age nani aso dumadi a akoso nyina de wasrew aya botre enipa bi betima abekeka nsem bi tese nipa bi sei akyerew nanso wasrew nya botre akonya na wotira so a mese eteza mo de adwuma ngo mu dada ya de nkwa de bi a mo kan mo tese na mo de ya na sabi mam ba se ya obetra de sabi baba se wo bi amu na wakan straight said waka kire say kane no dia amane ena wodiba no wanya enti di kan say abotre ena wose say nya say ebeya niam abeba nyina afanu nyina eba beda wa bam hwe ya obefa so a obani nipa bia bekasa oni nipa bia behia de enye ye obehu no watasi mu aba nana se wate je say tuntumu no wadi dwinso aye no obeyi agu ho wodi na ahema fo nyina ne ne mpanimfo nyina beyi agu ho ye ba beta akiri ama dwumadie no nyina aye kama enti masere kwa nana se kwanda eje abusua na chese eno no amamre no ne amane no mo se ye hwie ni nyina ada na de ode na ase chegire ni opie e de abre na nanom nyina ado so hwa one ne man Hemaa eno mo te ofefefe na nanom atankonwa atwa ne hia okwasem ni ene ne ho aye fiyi pa e wo no Nyansapo kasa mfonyi so ma remfi so be subscribe no wa share no like de be koso bia no ye ma mo sonsi na ye mfra moni wo